wotwe twa mu no ehyase eye nkyerɛkyerɛ de efa adwene mu haw ahodo ho na eye ade bi a ede asi ani so sɛ be kyerɛkyerɛ ɔmanfo sɛ de be ya obia behu sɛnea na adwene mu esi etie toda Ghana fo yemu saade no kura na wo mu kyerɛkyerɛ mu miehunu sɛ etoda sɛnea adwene no esi yɛ adwuma ekono no kyerɛ sɛ bi a ɔhaw bi ewom bi wɔ hɔ a uhyia no wayɛ din wɔnkanasɛm ene nneɛma ema ɔbɛkyerɛkyerɛ ene nso yenya nimdefo a wɔn free Komfano teaching hospital a wɔn eba bɛkyerɛkyerɛ ne yɛfa apomden ɛwɔ yɛ adwene mu ɛho na ɛyɛ Dr. Mrs. Efua Bediako Menu ɛna afei ɛyɛ Dr. Eliza Bernard Usu Ntim wɔn na aba wɔn bɛboa na wɔn akyerɛkyerɛ deɛ ɛfa adwene mu ɔhaw yadeɛ ahodoɔ no ɛho Dr. for me mamo akwaba se kase ebia obi wenya adwene mu hawa na sɛ na adwene no nkoyi a ya na mu kyerɛ mu sɛ meda sɛ ja de ni kan me kyerɛ yɛ tiefo yina na bden nkyerɛ sonko ama Komfano chefo a umutie nti sɛne etie no Nyankopɔn boy no my adwene sɛ yɛbetimi ɛde inkita ho yɛbetimi ne yɛ yɔnko ɛde inkita ho sɛne yɛbetimi a plan sɛne yɛbetimi decide sɛne yɛbetimi go about your normal daily activities na sɛne etie no so obinya adwemu hawa ɛnya ade kɛse bia yɛbetimi ayɛ surface and ebetimi ayɛ ani so ade ebetimi so ayɛ ade a ɛwɔ akyire nti edru baabi na sɛ ɔne ne yɔnko nkita hodie ɛyɛ affected ana sɛ ɛka ɔne ne yɔnko nkita hodie a yɛbetimi aka sɛ ebia no ɔnyɛ yɛ adwemu haw obi wɔ hɔ a sɛ edu anadwo na ɔntimi nda ɛno so betimi ɛyɛ sɛ ɔnyɛ yɛ adwemu haw ana ne productivity no sɛ ɔso ɔbɛ adwuma bɛyɛ adwuma na ɔntimi nyɛ adwuma sɛ ne etie a ning na na ebetimi ayɛ sɛ ɔnyɛ symptoms of mental illness ana ɔyɛ nya adwemu haw nti yɛka sɛ yɛka adwemu haw a ɛyɛ ade a emutre ɛyɛ ade a emu edu nti sɛ ne etie no yɛbɛkyerɛ sɛ adwemu haw yɛ biribi a ɛne yɛ ɛte ɛne yɛ ne nam ɛtɔ da kora obi wɔ hɔ a obi na no a sɛbi atemnidie ɛne nneɛma bi na ɛsɛ ohunu sɛ na adwene no nneɛma nkoyie yo na yɛmfa mmra wɔne a sɛbi wɔn no adwene no achim enso sɛbi ennuro bi ɛne wɔn nom a kyerɛ sɛ wɔte ne ho kora ɛnyɛ yie saa deɛ no yɛ na ɛdeɛ na ma no ba saa okay meda sɛ impempi no sɛ obi ɛyare a obeba so piti na chese ya true drama nti omo na ya na omo enum ndro bebre na eya ye se doctor for na edi ndro na mo se e wo so omo nom na se e kasa addiction na ya na eya ye se inu na edi amo no omo no mabro amount na doctor prescribe mo no ana se omo nom abro duration ana emra de man se wo so no nti impempi no se obi enu medro aye free baby side effects e won sunsuanso a aya na edi akire nti sɛ wono medro ne bro wono medro ne bro emra also no na wono bro amount na doctor trauma na enne kofa nsunsuanso no ema ye de ba kofa nsunsuanso no e de ba nti na ye friend say eye addiction no aha nti so monom edubone na effects na e de ba ye say ene omone omoyonkin kita ho die na eso ete kakra impempin because ya no mono medro ni nti ya no mpese omote omo ho free nipa ho na time bi omo hyedem no medro no obi wo ho a ayana na problems kaka nti time bi ase also obe adwuma na obe ye adwuma obe professor obe no medro ndi ada dance obe be adwuma obi so wo ha onu medro na because of senia eye omadwen ho adwuma nti ayana why din ayana oni nipa ending kita ho senia also omodin kita ho nti sana ayana eya aya ende everybody so obi no medro no akuduru everybody na etimi kaze we dey we are addicted say we nya duro no kura wontimi enye biribia se me so mechia ye tiefo nyina na me de nchia sonko so ama me kunu doctor menu me patro ebra ebedru a ye beka se obi ay addicted ne ebra ontumi enhye ne ho so bio empempi na hyase no yewo kwan ahodo a yetumi di wura saa addiction mu obi wo ha na
na adwene ne say oh ade yi mate ho ate mama me nso nhwe se me nso so ebeboa me a ana obi a onim no bi aka ho asama che na bi a we wonu ma be ye usie be ma we sua ade be ma wani ada ho ana na ma bebre nanso se ne ye ya wodi rem bia no wudru sa addiction point na ade ba ko na esi wo adwene mu ene se ensanwo no emma eye ya adwene ho adwuma wo kwan bi so a emma de me fan se de anije by my pleasure stimulate your pleasure centers emma wani je ho enti wo na che se wo be se o ene ma men san fabio na minya saa atinka no ebio enti eduru bia na afi no enye wo kra na wo be kire se me kofa afi woni pedua na nkasa ehye woni wusutumi ebio ewo saa enro ne so saa point ne ye ka se obi aye addicted untimi ntene ho saa adura wono saate bia no so me fan se woni a wo mo anomama wo mo adwene no akwachiri tibi kura na osi abonten na oyeye binom so enro bi a doctor for dem wo mo a waye na adwene se ujai no ma obewu ana bibi beto na no so ujai no mo bewu die edro bia eni ho sa o edro a yes ye ma woda so na wo beda so afebo no eno ujai no ma wunwu edro na etumi enya addictive effects wo yen so no eno no ye wo mra da so se na doctor intime kan no ye wo mra da so se bi edro wunum no akosi brese nanka wajai no enti edro a ye da so afebo te se metumi ama hypertension edro na diabetes edro as example eno enya addictive se ye ka enuro no no ntina ma me busasa enam se bi wo ho a de bia so onu maduro na nyese eduro a wonum no ena ebema onya addiction no na mum enubone a ebeka wadwene eno na se ye hwese ne anema esi koso ewo omayi mu no kwambe ne ebefa so aboa se nipa omye addicted no okay meda seja said the dikan no se ne betimi ayede aboa nkofo a omo no medubone ne se ye be raise awareness ana se ye be call efie abo omo yebebo hu deru se edubone ya ade a enye ade eboa nkofo nti be hia se ombe seek help se obi wo hwa na why addicted I know hu se nia obenya emwa nti the first thing ne say konfo anoche ye open your arms and as say your time bia so obi wo ha o face challenges bia obetimi anante aba konfo anoche say wato edubone munti opemwa opese ohiamwa ni etimi aboa no se ne etie no so ye wo nyoma ye friend support groups nti ukon sorry ukon fifie uko mosque ana ye wo meetings ewo hwa usually nkofo am addicted to substances no on betimi engage in these meetings so engage in these meetings omutimi ehye omhodin eboa ekotia inumode ya omonomi nti se ne etie no so se omoba hospital a so omo extra problem omo bia ye betimi abo omo ama edubone no omonom no omejai yo se ye hwe ye mayi a se busumi de mu de asi ho ambo de fa mental health no o man ye gina bre wo mental health and say nipa dodo a na nya adwunum yade ana se ye free meda say se ne etie no se wo fa nipa fo a emu ba ko bia wo mental illness international say ye be fan say 25% na mental illness anasa adwum ha no ebi didi bi achi ebi wo ho anu edin nkrofa ye home man no monam abonti o maroro mo no ye be fan say no ye extreme kakra na o ma da bia e fan say bia during their daily activities na ana o mo koni o mo ba no e na o mo sun o mo ti o mo free nipa ho eni nkrofa o mo no meduboni nyina eno so ye be fan say milder form anasa adwum hawa enya ade ewe check enya ade a ewo animo te senete nti senete mental illness eni ye nete nti the most important thing na say ye be raise awareness e be man krofo at mental illness a ewo ho once on be hu symptoms and signs and on be hu symptoms and signs ewo ho for mental illness no on be hu se be hia so on be report to
clinic na yetimi ahwe om nti the any kind of the kind of say ebo hu deriro e man krofo bebre na to say mental illness no e ade ne yete nti ye mo hu symptoms and signs anu ma hu say e be hia so be ba so piti ama ya hwe om yo sa symptoms and signs no e bi ne say okay Pacho enti no mamenka bibi ketwa bi nso de na doctor enti meka ne ho wo se de robo no anase ye nyina ye hu se adwemu yare ya ade wo ho no ebi ne ba ko so ne se ye be hu se enye se ye de nyina akɔhye honhom asem pi sani obi wo nipadua mu yare a yete ase se me ti pai me anase me na ye me ya ana bibi sa anti etumi kɔ ayaresa bia kɔgye ayarehwe no saa nso na wosi ehu sa adwemu yare na adwen no so ka nipadua ne ho eno so hu tumi tachima ena yedi hu ensenchene e wo ho no nti eno nso so yetumi de ekɔ ayaresa bia ekɔgye emmoa nti ma yemfa eno nso enhye ye ho na mpache obi wo adwemu yare na adwemu hawa ensenchene aye hu no ebi ne ba ko ye atenkamu ensenchene nti ba ko ne se obi ra aho abroso ono wankasa ntumi enyi ne ho free sa reho nim ana obi eni agye abroso enye meka eni gye na me hu podcast am ne be ka se elated enti say ye kano to say oye ne ma ebroso o chiche sika o sesre se ne wo kan ne ja sika che no ka ho ka ho obi enti de ade ba kwa wo de be hwe se we no nye normal sebi ene se ade we nya ade na nipa no na oye ne kane no afi na oye nti ye wo se wo nsem emre de bate all of a sudden wo show you on 2000 show you on 4000 sa na nya sa na wotie nti obi ni ye sesa wo sa kwan no so wo se ya adwen koso se bia na bibi koso wo ho ene ye ni bi etumi sesa wo efa edidie ho obo ha na ne didie so atekra ana akosoro bebre bi also so oni afofro nkita hodie na eso atekra ana sa fe de time abre bia pese bibia eye nije kese ekoso eye niema yedian penisa ana se kanene na oni afofro pie bonko etina se bonko ma fe de pese ono nko a etene ho ehye dem sa ensesaye nyina ena ba ko nso so ne sene adwen no sisi eye na adwuma sifa we de obi kasa na edi ho obi a kanene anim se nipa we de o ka asem a eya na eto asomu se binyansa wom ne ade na afei enkomodie mu hu se ne osika na asem no chia ye ka asem wo topic ba ko we so na odi afa baabi ebi obemania so asan besi de ye kan so na ebi krampon san ma de ye kan so kra na hu se ebi ana bibi ekoso ai wo se ekohwehwe abrantie yi a ogina ye TV so yi sa nipa we no no wo mu adru gina berebe send it here no hospital ye free we all hope is not lost send out to be a tbia wonya ba be hu a doctor for ye betimi aboa ma we frame na impempi no say ye hwenkofo ya na omanu medro ya che ansa no ombedro tibia bi sei na che say omanu medro na ma sese ene oma adwen no afa ama edru ba bia ma che sese ye free bibi lost touch with reality say oma free ye setnemu afi de oma adwen no sese edru ba bia sese omuntimi and differentiate right from wrong nti so mo ba sei na eni say ye to omotwene ana say ye cry eni omo eti asetem eni say ye to omotwene ka sese de omato eduboni no mu nti ye beto na hwen sane eti no ye obi de hye ye ade ebetimi aye no ye betimi aye ni ye betimi asa manese ne dadam nti onyaba hospital dia inra o say ye de bo no ana say kasache o say ye de ma no emane free eduboni enum ni ye betimi de abo na sane eti enso so omnye gye edro ne no mpa ye frɛ so omono medro na ye frɛ bibi withdrawal symptoms no obi wo ha no realize say edru nom no enya ade ebo na no pese ofrim but so yes ofrim I no onya atenka I no onya symptoms and signs be intimate money free nti so onya basa na aha na ne honam no incident ni ni nti omo basa na ebi mo ha ye beje omo to ha manage omo just for a few weeks Opemsuo afide ono ankasa betimi asese na dadem obi so ho ebe hia say ye be mana ko hye ba bi be 3 to 6 months
nti afei de obeba na afei de wasese ne dadam nti pictures and photos aye hu even though sa no wedding de enya ade a yebetimi akasa all hope is lost yebetimi aye amasa omasese omdade mama de omo ye bia ombetimi aye yebre no nti futu ben na mode be ma futu kakra mode be ma efa sa enuru ana adwunumu yade ho. Okay, me das eja seniam di kan no adwumu yare ana adwumu ha ya de a ene yete ena senior tie no adwumu ha bebre ho a yentu ase ye kase de manageable nti se me kase de manageable na chese bi mu ho a e wo se omoda aduro so eche kakransa na eyi o mafri so ebi mu ho ebe hia se yeni on benya kasa kire akodumre kakransa na eyi o mafri so obi ho ne de no ana ebe hia se obeda aduro so akopem se obefri mo nti de dikan na so realize se one kasa wo so utimi hu se ebia the way na first na out no won't say biem ana nkrofo a omoben wo kacho se o mahu se wo tebia na the way na out na asesa nti wunya ho bibisa also enisa o stigmatize on ana se enisa o kasa o ba baby ehwa adwuma ha nti se ne etie no wa adwuma ha ebia na wo ba ene doctors wa ba bedin komo na chese mo a also de boa no ye de aboa nti wunya ho bibisa taking the first step coming to the hospital now ne doctor and now ne expert about bedin komo na moaye a yebetim de aboa no ye de aboa ena omo ne ye nkrofo eti even though say sometimes na yakwa say iso ana say nya ade a eso ani se mo ho bibisa e wo se mo de omoba asopiti na moaye a yebetim de aboa no yetim de aboa nti thirdly so make us say edubone nya ade a it has positive outcomes and enya ade a na wieye eye edru a wonum se na yete na affect wadwen betimi adru ba bia afede we se wo twon ho afri ho a ya ade be yeden nti wunya hu se wunya ato edubone mu hawa na wa try as much as possible se one doctor bedin komo na yetimi aboa ayi wafri edubone madam faka krebi soso ni enko yebre no ayabi mpacho menso de me pesa me kan soso ne se it was say ye hwena ye boa obia obenyen enti so obi hia emmoa wo kwan bia so a eni se ye ka se o we de we ya ade a ye somo ye we ya ade a ye somo enye ye enti we de ye chi se ye twe ho firi ne ho ana ye nkohwehwe emmoa wo ayarsabia emma no obia wo emmoa obetime enya ewa ayarsabia enti wo hu se obi wo ha obi na oben wo a na waso ne mu na wotime enya sammoa no medas for a year confanoche hospital emu empenimfo a omonhwe adwene yade mu Dr. Mrs. Efua Bidiakumenu ye occupational therapist wo confanoche na afi Dr. Eliza Bernard Owusu intim wo mo na ewie wo mo abekyerɛkyerɛ niema efa ya adwene mu eho mumye nhwe ne ye na abusuam ye mma bibisa koso a enfom ko ayarsabia kase no asi na mumye ntie ye nkratoi burikwan won sama waka nyina nsa mumra na fruit ahodo awa ya no ne no mra me no bi nsiesie ni padua no